abusuafo wonim asem kese se beba franka ensisuo hwe odupon bi bonhwiren so wate ase ena anche eso ba twoku na sabredua doma bi si wo se menya nanka me na mayeso odupon yi na maso ba na mabotwonku ama sabempredua so obi atwam wo se dua ba yaso ne wura fi se dua bi aso ba ebre na se ebre adresa nyina tu wani si so de efro ete de dia ba etwa wo bedi na sasabo saa madua no sabempredua sa akọ ne dadayom ahwe kura be kọ na ye de eja ye den egu ase eto se dua no ache wo kwa yemu ho enko na foforo nye den emra de meka nyina ne se de ehu bi da se yechiri na de ehu bi da se wo pe bi ahwe na do ma ahene agema bedu oda roma na tufu asante hene mu nyina mo ma moni mra mo so na mo ya ma ani bre honhom ewura mo ya ma sabempredua sa mutumi ne de esese mo ka no maka wa bonten ama mo simuntum agufin e wa bonten Minute TV TSMPA no abobra pa she video na ka kiro bia so kumedi osia ba ya me ntadi nsem tadanta takura kakra ba nsempom popro ntwamani so obensesere mo ame bitumi twa sapontenten no akokon ano gina sesu tu kumeni entumi enkumina na agina ntwiwa bu adompe na me bidi amro be ma ba mensinsuom ansa maham sabempredua sa akosu akuma ne da hoyi menko kaka furuma nkasa me ne obekọ wo sabempredua sa ahenasa wo breko a sabempredua sa se bi wura akosu akuma no ma mewo ama yama me bedudwan awie hwe nansa nipa a oji din wo social media pa agema bedu nanadom ahene ede ni su ne ban ene de o impact life anase wura manfo abrabo ma wonya nsakere ena agi ni din nansa wo social media mi megina no so nkase dom ahene asema me bebie so ye wo wanu mu asemunyi se wudi fo a na me ba beta wachi because your so video beto wa views no otumfo asantema nyina kuta wa hu ayemfo bebre hye wase wodi owo tumi na wurema ba sa aburoma mu nyina yesi vota kura wo nkonwa wo enya no na mehwe wo mehwe wa konwa wo te so na ba bia mani tua se na watera hye a na me ba be suro sabempredua se kwakusu akuma abaguru furuma ho akasem ni obi nyima henasa nana muntie me na ne bai ewo mo Minute TV TSMPA no abobra pa abusuafo yese de ahwede fa ba fie kane ena de anwansena e ba fie ma memfirase emfiri na asante hene so na asante hene uyo otumfo a waje wudin firi tete asante hene time ayeti otumfo education fund no me ba chaw na social media mai partner radio station TV stations na yakọ programs ase ayeti de otumfo eyema nkuru ahodo me pacho otumfo de education fund buy no otumfo yire ne ho bi e ma ye bona baso then time si odi otumfo nyansa atoto a na ye frɛ no King Solomon me boa kana fo munyina mo nimi adanse e frɛ otumfo King Solomon say ye de no toto na ahemfo no nyina wo Ghana hawo nanso na de wo ye no ye hunu sɛ enam ne so dodo nyansa kraye e wo na brabom enti sabre no na otumfo ye Ghana man ye kana ahemfo mu a ye nyankopon na ye respect no e won education fund na ode bae no o me ka no krebi na mo ma ye mfa se bi asantefo ye obi a wotu won ho bebiri enti me de asantefo na metan wonom o me mfa no ntonchen ena ni bia ba ye mpe tribal sentiment ni o de sem bia tribalism ni nsem bia bema 70 mu beba bia ene ba bia obi atimi ware ba bia o ye de kope nti mo ma yen fe no ntonchen ebre be na wote se otumfo enam education fund na bia na sa abre wo de impact life no nti okoka na chi abakosem kan ya kire wono ankasa na se kakra ma ni tia bia gafo abonofo sirimfo dentrafo anase ebino mepache obibi se asiye dabi nenso doma hene aye bibi saa mumye tie doma hene ne ensamra na binom betim kasa be kasa na gese be pese be kire se nya be so kura ke nyame a wo suri nso so kura wo ya da usa
what do my money? In fear a pim, a hensia at the 1640. A copa second in our and success. Oh, yeah, mre. Oh, penny for all the miniwa, near Bano Sissono, the manta for not a penny, oh, near Kuna. Oko bi nim so ala takuma no nni akonna saa de ekodi man 14 anchare na oto binum bebe yami binum bebe kuma enam santi emma ekoye te se mane no nem wotete te akoma ma onwene so yemu nso me ensaka akoma ma onwene so munan ye se ye ma ye munye dem tete ye free akoma ma onwene so ye ko nya na wase bebe friend nsawam ye free nsawam ye ko bo ye free bo ye ko asuonya asumeja ye free asumeja ye ko kumawu ye free kumawu ye ko sintreso ye free sintreso ye ko banso ye ko tentebepo o ma widiem abisim ye ko jamai ye ko asofri Cote d'Ivoire enti anya de na nya won asa hon hene oya da odidi sintreso na ko no mi so wa ko mo no Cote d'Ivoire na ga say na oso na wahu emra mo bedru baabi na ndaba kana asante no na sabia ni nyina na o hye wona se dan kira hene nse bi ngba asante kotoko hukuma pema apem beba na abono fo so huni mo de be abono chene apem na abono chere o chene apem no na me kire humu we kekeke life and color wani nyina ne se emra ye koduru danchira do ma hene oso danchira hene ono so sabia ono ne chena ase ba mienu baba nkontokwa non aggression part ye nua ma santefo sa amre ba wi na kese banya nipa ba ko ya kokko bi ababoboboba na baka be ho abom beti be ho free ntim jagari ho baka pe ya se mbo asa wate ntim jagari opa ne mane okwaya de okogu okobo no opi ya se mbo emra sa ye nuanu ma make ba se beti be ho free dan cha hene ne ba mane bi ba po ya sa ma ko nsia ntina ya ate ho ne ye de ho de a sa mane no ye ne ba ba de ye ba bo so ntoka mbo man na ba ne hefo e do ma ben sa ba bi ya bo nsia 60 ba 7 nana hono ndi besi kametima to aso 7-1 no what is say chekire besi bantu makrotia won te sa 7 no do ma fo ya ne ma ne ba ye nka sa hene na o ba ye no ya de ye twa ni ti hye o ni ti ne da so da do ma na ne kete no oni ono anu mu no ba bia ye sie no nti sa 7 no de aba na nye ono nkwana ye de ne to ho ye ku miensa matie amanhene a be wo soro ya na yiri boko na ba boga joma ha ma gonja ho ene Ghana ba bia mente se ba manhene bi ono bi kun ye da ba ko amanhene miensa titentem menti bi da je ba ma na we life and color obi ye boa tem otie kenten otoso ba ko moa na say won se ne ba ko nyo so tem ya nwa wa pebo oso hene na do mafo na ne ba ho no na otoso miensa no ne ba ni giye uri ne ntia ba ni giye ya na ba ko ogba ko jenchine nam na tuduro na ohwe ma dodo ne ba ko aba ka kire na ede aba ta be nti emra ba de ne tu fom na ono ne ba ni age na ho ahwa ba de ho ba ka se ba ko na odi kan ne wani age na mo me ka we nyina kire ho se ho aba ko sem ho ne fie mako emra ho ba bia atena no eteke hu 250 years ahanu adonum ansa na ho ba betena do man kro hine pia ni hotimi de ho hene kase e tofom boa na ho kan ho ba ko sem nti na binum twene bo abafra ne se o ba no chi odua kum ebi wo hu kro ngokumawu na bi kumase na nyeye baboa baka kumase a na me kira wase life and colored eya ba djuma ya na obete emra ye duru ba bi a abafra na asantende no sama di kana kase na dankyira hene ne twawo kumase fo no be hye dankyira ase na ba ni be twetwaja de ma dankyira hene akuma ase ne nso nse na ba sesa no ba do so ntilense ba sesa no akuma ase hene
enye kum kaboa na ba ma so se na abadwuma ne ba yaw we hene a uni made no tinken kane no ni memra wo uni bibia wo so bibia me ka dia sia ya ba ma so tete no na penti ni ho penti no ba de ntwoma ne ye ba ma so ba de ntwoma ne kwama ba nkyira hene na ba de akwa ba da no wana ba de penti asante fo no na so ya do mani na waya nwa semse ne wo wonka na obebu hu abomfinya na oduru ba bia na binim ba de ba ho tete ha bia de ne ho tete do agana ha ya do ma fo nko empa ho tete isuafo media metumira na ma kiresie do ma hene se ba no sesei Ghana ha o ka kire me se ohina odwen ne manfo ho ohina watena siasese se wadi ade ache ne mpokane na wotena se twa abayanima ene ontwa abayanima eye do ma hene ohina sesei ye boni dia ne asori na enam ne so na sabe dodo enhuru wanim dodo esua nyansa na ahemfo binum kura esua mu etapu mu nyansa. I'm telling you, do ma hene we impact more life e won the raging na betimi akaga na nyina efi se wo hin bi yesa na se social media ye share ma ne kwa akira ahemfo binum so esua na aduru ho tumfo ahya ase ka kire na ahemfo so munye didi no nti do ma hene we impact more life banana ma me kire wo wo yo hene uti akumia so me so me ye moba me fira hemfie ohene bia ni ho betena ase se wo kire na se kire mansan. It was very bad and below the belt. Asem way e bae na me pese meka bi se do ma hene se wo e na wo kire wabakosem na wa kire de ntie wo se do ma afo si wombo na wotimi kire se bempreduasan wombo bere ene de ntie do ma afo ense se won toto se bempreduasan wo kuro ene won kasa ase a do ma hene you have every right to say that wo ho kwan bia se bempreduasan wo kire kro a mokron tumi ekita mo de moye pen anti ene e wo se do ma afo de tu won ho na so ka hunu se ene niema asesa enibia ba enti mpani se kasa du gisidu we de do ma hene yanje ansi ba bi wo ankasa wo na wo kasa koduru ho wo kire wo awase ma bi koka asanteman se wo na wo ka won se ma kire wo manfo na wo kire wase that's no problem na denti na wo kire asanteman ase me pa cho antwa yie ekono antwa yie. It was below the belt. Said do ma hene wo kire mo mase kire mo bobre na mo de mo bobre no kokata sabe amai bi so kire se wonu mu kasa ne wo bibia kire se wo de wo ho na nso wo ye obi a wo kodi nkuguo no kaka wo ho bomu wa kire santeman ase ohene bia ni wa wonim na bakosem na sabe mpreduasa ne ntam kese obetena se tena poto so ka na gu nanim ase na fa kire mansan do ma hene kwan ya wonam so a ya wo ka abakosem na won ka okrom de won ka de otimi ye na wo ka editia sabe mpreduasa obi fia hodie so no pepa chaw entwa ye oman na etim no mra wom ba bia obi fa hodie so no eho na obi de hyase. A man's freedom ends where another man's freedom begins. You know. We am renim difo. Eji me catch no pain. Se o yo hene wunim. Se o hene bia ni wo betena se o tenase na bo ne to ade kira mansan na fa ahudi. Nti wo no otumfo eye silence. Ya wankasa. Na me ka mekanfo otumfo. Efi so otumfo. Sa ni video na wo no so tenase ma bloggers bi. Pia no ema no bakasa ye no edu ba bi ono so ne mfonso ho na so do mama hene me ka manate ase ese eba no otumfu asema okan ne kasa mu na nsan efa akosem bi na moma yenti otumfu jom ha enu so anya asa mo ko jom etie enra sa be bo champion ba ne edom de patapasi ye ko nanu so encha hine no jom etie Satu okum do ma kusima wo dwane ko wampam me na me ye jom etie wo ma wo mu dwane ko wampam no eye ne e peso jom etie obi be so sesa abakosime wo ho jom etie obi ne gas me kum do ma kusi a wo se yo ya jom etie
Ekunampa. Zone. Zone. Sabote. Ansana otumfo ebe make this utterances no. Na muntie de doma hene so aka. Na baba bi o ya bo hunsia. Say 0. Baba 7. Nana. Hono ndi besi kametuma to aso. 7-1 no. What is say? Chechire besi bantu makrotia. Won te za 7 no. Do ma fo ya ne ya ma ne ba he. Nka sa hene na oba he no. Ya de ye twa ni tihye o. Ni ti ne da so da. Do ma na ni kete no oni onu anu mu no. Baby ya si enu nti sa 7 na ode aba. Na nye ono nkwa na ye de to ho. Ye ku miensa. Samote. Enti doma hene anwono ena otumfo abua so. Empani se twema mentwe ne makora wai. Se 7 producer bu be ene te be wono motia won sene. Di doma hene onwono ye ena otumfo abua so. Na so bibisa se so obi fum kuma obi fum dwa ana. Otumfo ose tutu na no wada roma. Uyo obi a orane Ashanti Kingdom. Uyo himpon. Ewiase manyina wotumi bi. Dina bibisa wo se na Asante hene. Senka wode ye futu. Ena wo kire doma hene. Se 7 producer. O som ne man a on som ne man. Ne mo mane nsom no man e mane nkoduru sesabe ohen bi o Ghana ha enim nyansa. Na ba bia okono o ya trashye. Ena ohen bia nso no 7 producer ahemfo abo Ghana ha no mo wo mra. Ede ne si wo kwan se wo betimi asamai doma hene. Se wagina 7 producer domanim akira Asanteman ase egu Asanteman anim ase. Ebisa se ahemfo muni mra na mo poto na ye baso 7 producer. Ya mo charge yaji enwan ne niam ahodo no tumi bia ni ho a mutimi ema obi hu ne mfonso a waye ema ni tua ne mfonso ho ade e na mo de da bia mo frɛ no ana meso masem ni afa na nanom mo mienu mo mrai mo ye ni brefo do ma hene ma menkyerɛ ode enti a wo ye ni bre do ma hene ma menkyerɛ wo wani bra Asante hene efi sɛ ye bo Asante hene din ehwoahwa no dodo sa ni bre no ene wo mu hwe ma menkyerɛ otumfo na nsen doma hene ne ho aye ohi pa efiri sɛ wo sese sɛdeɛ emrantie bi no wo social media ebo wachikyire kumase sɛdeɛ kumase yɛ tan kumase kuro monchi monka kumase kuro sɛdeɛ kumase kuro emu bon eni sɛbe kaseti a wo kaseti amo na doma hene atie sankoda ye numa sema mo mafa na tem na doma hene atie sankoda ye bie numa sem ede ye ne kuro ya sa ya no wo mu nti mumiye no sesei ani bre ewo bia afa munyi sa ani bre no nyina nto fam na mummisa mo se ena mumiye no mudi mu kuro esi a ebeboa competition a mudi be kasa ama eltan abeda 7 producer anuane anuanum tem no momfa emmo mu kuro ho bra efise mumu bia te agapade so munyina mu wo agapade o mo nsa aseso tumfo de esika kokko de ote so setam wada roma doma hene ewo kwan ofa so atake ono namba ke fama condemn se nye wono ne di kan be kan wo se Ghana fo nyina nka no kora na so tumfo no kwasem ewo mi se ukuro no eye kuro bi a eje dimbone se wo sese agapade o man no nya firi ukuro no so na hwe kumase ene se de 7 producer Asante akwan tia me pacho tie ni ye enya aban kwa ni ye akwan ma ni ye companies bebre wo ho ya se wonum wo baabi a wo ye adwuma ye de mra hye wo ma wo ye bibi mumisa se oboase 10 rules eye den ne da so da ho na ye de be too good e wo oboase se company ne ye na dwen se wo ba be ye a ebinum de fa politics ni sikadie etia so ena kotumfo wo ye ohimpo sei wo ka se edu animu na asore ye ena 7 producer enye wo wa hemfo binum na hye wase eni ebia de ewo so afa wase a enko oboase 10 rules aye nti nya de ehie nie momfa nya mukuro yie do ma hene
wada roma wo change lives a nye de hia ene tetensem mitwa weeti we twa weeti emfaso obi ani so